Friday na me point no bi ka say. Na Felicia will show you the bia when you na obo nwuma ni je nkwa. Da be na be bo nwuma areho che se so de be dwundwene abrabom. Na me se nwuma de be dwundwene abrabom de nye show yi so da. Na mafru owo mpa na mafru de bi show de me mfru owo mpa de biara. Eni je nkwa no pa ne che se from 10:30 na bet na se 12 to 12 ne de. Eni je ni asane yebu yemu ne yehwehwe no pe na abete ne ha. So owo me ni owo abonsan ho na me kofra atwede na me hwe ase. Na owo mpa na me wada de bi me mo ne ha wa wada roma. Nti so ope owo mpa na me wada na abomodene na wada wa kọ record nwom no na hye dem na wabọ na odi esu. You show you the emi so so. E ni je nko a me di Felicia na kire ni je. Nti be me wo bia no me kicho se ni je de echa me ho ahia. Nti nye me show na odi besu. Wo pese wusu a ye obebi bebre wo ho no ma betumi akotene no wasu. Ene ne ofa nkrofo dan chia posters bobo ho hwe date na edom be hye ye no abomodene no akwakosu abom. Ba se me ba be so afidie ne mabo. Owo mpa so a na me wa ene die wada ma mo fa nche bebre. Me mo bi wa ha. DJ, bi enwum ni gum.